Say, Yamabusia Fonina Kwaba Sabre to Madina Negusono. Say announcement via na Yediaba na Yache Ama Adofonina Tibi Sabre Nano Brito Busia Emamunina Kwaba Emamunina Kwaba Sa Yadamo say,
kaimio, abatape, kaimio, kaimi. I want my bro, kaimio, ebro for pune, kaimio, and you see us here, kaimio. Kaimio, Sona Okai Sarawai, I want him about the Biafra Saraboni Biemwa, Kaimio, Onaoka Joshua, Ebra Wata Ponono, Najasa Bao Bayesa, Era Dijasa Bayisu, Papa Nawa Kono Sawa, Najasa Muni Mwasi. Joshua
Joshua Wampa, yes, and Raddy Johnson, I so Papa now, Kono Sawo. Joshua Muni was it? I'll ready. Many David, I had I think I see every day. Mammy, Nami, who bear. I think I love you. You're better than ever, so dear. I think I love you. I said, Yami, found it. I think I feel. Yeah, I don't come here. I think I feel. I'm not a fuck. I'm not going to Amankwah. Sir, announcements be all right. Near the bar, near chair. Sir.
focus on your Busia. Sabri, your father. Let's see what you call Nasabri or Dua or Chebusiano. Never would you know, Papa. Said the Busia, Siano. Said the Busia, Siano. Say, Yabeboa. Ariano, Yabetina say, oh, Mamma Chua, and the Moho, and Honda, every dinner watch it down. Sasuna. Sasuna or the phobia or babiano, Yamobibia Quaba, Sabia Wabano na area, Untime, Emma, Abusianse, a pine at the hall, a pine the hall, Bibia Pesautre, and the man Abusian piano, Sabre, Ubetime, Yaba, I chair, I'm Abusian to be. Ebian area, Untime, Emma. Yada Munina say, aha. Announcement, there will be a near the upper, now will be so active. Yada Munina say, aha.
for so I ya mamu nyina akwa aba na nanom bretu for ya mamu nyina ya akọ say announcement bia o ha na ye dia ba say de medi kan no ebia na waba na area untimi ba na nanom say ekwan ye da ho say bia opese o che bibi e de kire abusia ekwan da ho ya da mu nyina say na nanom bretu for mu ha montie echie na nanom abo oti abo awie Mampong kontonti wobu aye komana nanemo bretu mu akra bo ane sebo abo sebo mpeja o wo na ma sebo me wono de wowi amono bretu na tedeta so mona nane Asante Mampong da sebre sebo sina nane bretufo atakura meni ampo na nane bretufo na nane jamasi adu jamfi efijase mposoni amyaw efijase kwadu ya donna nane bretu na nane efijase edu amyaw bretufo na tedeta so mona nane jamasi adu jamfi brobe na nane bretufo ne kura kwa umai hine bretu abene piamani ekuya muabuate chim de piasia pedutre abonte for ajman na nanom bretu yensiamu akeda zebra wai echie na motegeta so bretu mu fradanse ayase pia Chimio, the penny one, yeah,
Fogusu a yɛkyɛ abusua yɛma mo nyinaa kɔ aba saa akona mowone adenti yɛde mɛwe ɛne gyada ne mawerɛwɔ baba metele yɛsɛ ɔbako mabra ebuɛ no ama wobɛɛboa Say
Sabre adofo buso ayenche busia. Ye mamu nyina akwaba. Ye mamu nyina akwaba. Sa. Say, I don't focus so I tell Busia. Said the Meti can you know. Ebiana Wapa. Now area would remember. I was just say, I quite so per se, say, be the Babusia. I was just say, I quite a ho. Sansuna. You better not say, oh, Mamma Tetua. Nemo na baby a etaye yi no ho na awia ye betina na ye di na wotweda no ye da bu nyina se announcement fufu bia wo ha na ye di aba na ye kama abusia ene adofo nyina atibi sa yada mu nyina say aha ye to aso entinyampo a awia no ye betina say ewo ma metechiwa enemu ho announcement no de akabia na ye de aba na adofo nyina atibi yada mu nyina say aha yada mu nyina say sa
Nyasa. Say, said the MD can kaya no, say Ebiana, area no to me ma. Abusia say a quite a ho, will be beach at the Mabusia, quite a ho. And to Sabre, Mijina Ha, Namijina Hama, Abuaba, on in a year, almost 100 Ghana cities. Aha. I could see if I could see Boating, Yama could see Boating, and so, Nankanano. Sir, Abuaba almost 100 Ghana cities of our Quasibuati and so then can an unknown bread to Abusiamina, said the almost and almost here we are no much yamba. Sasuna Mamia Fracoma, so 50 Ghana cities on an ma, almost 50 Ghana cities. Abusia Fonina, when you be free, and Simunina, so Yada Winina say, aha. Sanso na Tibema, when no new agent for any Abusianina, said ye, Nanajua, was here no. Or 50 Ghana cities. Antibema and a Mammy Jamfua, and Simuso, then can anano, bring to Abusianina. Yet I wouldn't say announcements be a phobia or her, Naya Diabana, Abusianina, Atibi. Paloma, aha. Abusia, Paloma, Swordru ha. Obaba Tiabusia. Yamamuny na Aquaba, Yamamuny na Aquaba. Yadama say, Yameboa, Ariano, Yabetina say, Ewo Mamitatua, and Nimuha. Yadama say, announcement to Frubia or I never to ja, now will be a Atibi. Yadama say, sir.
Yamadofo nyina kwaba. Sabre Mr. Kamara. Aha. Ana Sabre wadru ha. Oche abusiano. Na konta nimpon pa na da fom no. Aha. Mr. Kamara yamakwaba. Sir. Paloma. Yeah, that's it. Yo, Sabri. Pami Brinya, or Nuanum, or Madujuma, or Montia. A jabwa mema, aha. Ya mama kwaba, sir.
mwase aha opani ya adwena wanya ne ba bi kro ne nyom kro na yetie no yo se sablo te se ye fruit iwa se ye nanalom bretu abusia se ye fanto adofo ni ajanfo nyina ni no ma ene ayonkufo nyina so opani Joseph Kwadwo Amankwah na yidi na wotwedan ehu aya adom no amefa ya anko ni adaso wonkwam a jumbo so me no ne da toso Tunisia 26 June fiada na ebeyi opani Kwadwo Amankwah edina ko social center Mampong de kase community center na obia behu ho na ebekwa akodida opani Joseph Kwadwo Amankwah na dofo ajanfo ma ina obia baba hwe papa Amankwah ni ati na de tia meme dano 27 funo abusia bebia mu no so ama Emmanuel Press ya safo abaya ufusom fefefe adi ama opani Kwadwo Amankwah na chiri no yabeko na yakope no krabre ni yakope opani Kwadwo Amankwah krabre ba yabatina se ewo community center hwa na yanom owura Kwadwo Amankwah na iya sisikasa community center hwa ne betina na yanom owura opani Kwadwo Amankwah na iya sisikasa na de tia eyekosi ada no ebeko na asesom ewo presby asafo wa Asante Mampong ya Emmanuel Presby na ifiwo ba besa ba betina se ewo social center hwa na yakura opani Kwadwo Amankwah na tikura tisene na nanom pritu abusia si yamfanto adofo ene ajamfo nyina enim enono dada mo ase adofo sugusu a yetia yo adofo gusu a yetia bidi kanka ye ema ni bidi kan bae eye owura opani Kwadwo Amankwah na yedi na wotwedan na jano a ifiri atiramade abrefi bam na dodo na so abeka adofo mu a yetia no ema mu nyina kwa aba abrefi bam abusia ai na mo ba edafom ema mu hyeden aha dada mo ase Say young
Parliament. On the Juma or Tiano, Father, Amankwah, sir. So ya Asante atua etia na nanu great abusia ya eye of Amankwah na ye di na wotwedai eye ne Jeff ora Jeff menanum ene no fanom no niamanom na ato Asante fefefa ye tia na nanu great abusia ya mamu nyina akwa aba sir. I or see me value a hope. The Mabusia and Ma and the other 4 in our setting, and Mamuna setting. I may want to tell more, sir.
ọmọ dùdú ma ọmọ tíá aha yẹma mu nyinaa akọ aba yo sabre chief imam ọne wòni anọm so adùdú a ọmọ tíá na nanom bretu abusia yẹma mu nyinaa akọ aba yẹma mu nyinaa akọ aba sa. Asala aha onso aduduma odine dom etia yama mu nyina apa aba salasi owo sevie owo adini owo sana bago owo sevie asanto awo imia ibomuti owo sevie owo adini owo sana bago owo sevie.
Kwasi apofo je a wanya ne ba bi kro nenyom eno no osi asati tukrum yada mase yebetie announcement yo nana no bretu abushi afani na na free esiawo nana ya asafo kantanka wadawruma fo aso famie onia nimpon na da fom yi enchepi yehu Asante Mampong chief imam se wababa chiao ni anom ni abusia nyina chief imam say ni mate no akano enwura nso ana odi sala edo fetel no ya ne nkitu am kase ne beba enti chief imam one woni anom abetia ye nyina omusia nda Ghana cities na nasafo kantanka woni anom nyina na o se atakora ai ora kwasi waten yese wo ka ho bi ana oba pani akua bema ensimu so na onyino duwa eye opani Amankwah onyino duwa modi asesa ne na watwidie asenkonya tisane chief ma onene doma ebetia ye se na nanom bretu abusia no abusia agenti ya da chief mama se
aha anasafo ni mate no ani chief mam anasafo kantanka pia edama say announcement fufuru bia so ho a wada roma na yede aba Yada mo say na wotwe na di na na egusuo no ti sa announcement fufuru bia wo ho a madaroma na yade aba adofo biso ayetia emamu nyina kwaba madaroma awiabre mu no yebetina mame tachua ni fie ni mo na yebetina se na yatoa na wotwe na die ni so yo sabri eye uru Amankwa oda fomi ni wo fa senom na etia no yemama kwaba sa yo yada mase yebeti announcement Monica dodo na afro mambabo bebia obia fo asofa mie enchepi na wayonkofo bi efiri kumase atimatim ebetia woni nananom bretu abusia eye wura junior one ne dom omose ande Ghana cities Monica ensuso na ka nananom bretu abusia nyina abusia agenti ada junior ene ne dom ase yada mo ase ewia brem yabetina maame tachua fie animu ho ewo Zongo heya ntentenso ho ne yabetina na yadi wura Kwadwo Amankwah ne na wotweda no yada mo ase sa announcement fufuru bia ho so a na yadi aba
Asante Mampong was offer a genuine water. The dear brand of offer a better now should be. I don't want to miss myself, and I want to miss myself, and I'm a gentleman. The one various, the baby on the ground, the twin of baby, I see, saying I said, baby, I'm living a Siberia, and you're going to see this Sunday. I'm going to fire. Say, aha, Ura Kosiampo for Jane no, so woo, Abasa Mudu. Aha, I don't for an etching so your mamma Kwaba, your mamma Kwaba. Say, announcement we are so hoa, Wadaroma, na yedi Abba. Aye. Bretcho, my crab one sebo. Abua sebo peja o. Wo nama sebone. One dia waria mono. Bretcho na tege taso. Mona nani Asante Mampong. Da sebre sebo shinana ni bretufo. Atakwa meni ampona nani bretu. Bretufo na nani jamasi edu jenfi. Efijasi mposoni amiyaw. Efijasi kwadu ya domna nani bretu. Bretu na nani efijasi edu amiyaw. Bretufo na tege taso. Mona nani jamasi edu jenfi. Edu jenfi brobe na naneo. Bretufo mekura kwa umai. Kwa umai hine bretu. Abenep yamani yakuya mwabu wate. Chinrasi kumnipa. Pepiasi ampedutre. Abante for Rajamai. Nadanon bretu. Yanshamu akeda zebra wai. Echiena na mote getaso. Bretu ufra danse ayasi etia. Da mwase ai
send your penny be massium no. I say Coco Kakra a war and the moho, tea Madaroma, and Coco Kakra me. Aha, and tea Wadaroma, so open my drawer, Coco Kakra or Unya bitu asia na one wardrobe. Yada mwase, say announcement be our na yadiaba. Nana Safo can tank our new Nianum. Kopon on Shamodin na on Chechimore. Loyal Seatakura, Nina me on Shamodin na on Chechimore. Yadamose. Jaka me bintina yewna mani say, one man gets a break to the Tagra no Tiakra me tiadi. Aba for you, Babylon. I am for me. I go back at the Madaroma and your betina, mammy, Tatua, and fear you and I bet one hour to the dino and so on.
say I Kokono, Madaro, my one, Nimuho. I Unyakakra Yama, na one of Wadru, sir. Sir, announcement for Frubia or na Yadiaba. I about Penny Bema, about Penny Bema, or see you might be a Bushiana. Monfan you mean to Chiramore. Aha.
owura Charles Kwadwo fosu a wanya ne ba bi kro ne nyom no yɛda mo ase sɛne nyina yɛnim dada no sɛ nana afiri yɛsia abusuapani sɛ memfa nto adɔfoɔ ne agyamfoɔ nyinaa nim sɛ ɔmo da mo ase pii ɔmo ntimi mfa badwafoɔ nyɛ nkoa sɛ bi manimu a nonkona bɔ nti nana afiri yɛsia yɛ abusuapani ne nana asafo kantanka ne lawyer anase atakora yɛ abusuadom ne nyinaa so ɔmo da mo ase na wiabrɛ mu no yɛbɛtena ase ɛwɔ maame tachua ne fie animu hɔ ɛna yɛbɛtena aseɛ na yɛatoa na wɔtwe na die no so ti na na free yɛsia so wɔ pagya ne mu na nkona bɔ na abusuadom nyinaa aka ho yɛda mo ase ti abusuapani pagya ne mu na ɛdɔm nyinaa ka ho bi yɛda mo ase bi awiabrɛm no yɛbɛtena ase ɛwɔ maame tachua ne fie animu hɔ na yɛbɛtena aseɛ na yɛatoa na wɔtwe na edi no so yɛda mo ase